free a hot one I am quite poor mantam no emu. Ohum fasha ya fasha poor mantam mo ne koso. Na fibia no ya na won wudi na fidie no nanano aya mamrani amane ya wadi bie kwan na wawura sa afasha no emu. Na dwumadie no ase no na Akyem Tafo hene wasabrema piasa adusei ode ensem eto Ghana fo nyina dim se wom se yesua de akọ yanim de na so ya mamrani amane aye wono me antoto na se yenkramu ye sanse eso wo mfaso. Afibia temamufo a wonom ewo Akyem Tafo ye ewo apoya mantam mu edi ohum afahye no ansa na wobedi afahye na ankasa no konfo panyine wo krum honom eye amamre ene amane na sanda no ene kire se afahye no wobedi anase wobitu ahyeda na bra osabere mapesa edusei ya woye Akyem Tafo hene ene amane bu ne hwehwe nkomo wa bra wonom eye afi amamre no ena wodi tu dwa se amamre ne amane a woye ye no bibia ekoso jojo na wahye se na wotwemienu ema obia enye dede ewukrum honomo wakato aso se amamre ne amane a woye no woye ni pete mu se be ya amanfo nyina ebehunu bie na wefa sa akwanya no so ne wahunu se de wonom amamre tie se be ya obitimi asua ade afrimu ye na otwi no ne ye din yo ye mpedede ye mpe ye de edwen ho enoma asi no akoba ensenche no de ba na ye edwen ho nkwan ye be fa so a ye be sre obo ade no amaye nkunumudie ewo bibia no ti na otwi no ntini ye mpese ye dede ye nya bibia ebeka bibia ede no na ya hyase ne futu an se nyina ya mamra ne yensua mofra eba ne nyina ne yehu ebize no ma ne bibiri ya ira kan no kranke ye makwa ma mu ntwa foto yi kanse ma meka sakra ke ye ma menka enso se ye bie so se obi ehu ne yehu se ye wa mamre e won tutuye ye de boye ho bra ebe yi ye betimi atrase asumdwe ma bibia akoso pepepe